Habakkuk tibakon. Atemusema odiyifo Habakkuk hunu ye nie. Awurade mentie mu ma no nkyere sɛ nara na wontie. Nhyeso nti misumi frɛ wo na worenye me. Adan nti na wo ma me hunu abusude na wo hwɛ ɔhaw yi. Ɔsɛ yɛ ne nhyeso da manim na ɔhaw ba na kamyakame sɔre. Enti mramu ago na atempa mfiri arada efiri sɛ abɔnefo twa ɔtenene ho hyia. Enti atemmo firi a na akyea. Monhwɛ amaraman mu na munhunu na munwie mu dwiri paara. Na mereyɔ adwuma bi mu na mu ɔka kyerɛ mu a morenyini na hwɛ merehwanya nkadiafoɔ ɔma na wɔn twem yɛ den na wɔn ho yɛ hre a wɔnante fa asase so nyinaa fa tenabea a ɛnyɛ wɔn de adie. Wɔn ho yɛ ahomete ne hu wɔn mu ara na wɔn atemmuo ne wɔn kɛseyɛ firi. Wɔn apɔnkɔ ho yɛ hare sen asebɔ na wɔyɛ aniɛdene sen anwummerɛ mpataku. Na wɔn apɔnkɔ sotefoɔ twetwe wɔn mu kɔkan na wɔn apɔnkɔ sotefoɔ firi akyirikyiri reba. Otu sɛ ɔkɔde a ɔrepɛ adidie ho ntɛm. Wɔn nyinaa reba atiritiri asɛm die. Na wɔde wɔn ani kyerɛ apuei fam anibrɛ so na wɔtase nomum sɛ anwea. Wɔn deɛ wosi ahemfo atwetweɛ na abrempɔn ho yɛ wɔn sere. Wɔsere aban a ɛyɛ den nyinaa. Na wɔboa dɔteɛ ano gu hɔ na wafa. Ɛno na wotwam sɛ mframa na wɔsene korɔ. Na wokodi so wɔn ahoɔden yi ara ne wɔn nyame. Wo deɛ womfiri tetentere de. Awurade me Nyankopɔn, me kronkronni, yɛrengu. Awurade, wahyɛ ɛno sɛ ɛnyɛ atemmuo. Na wo ɔbotan, wode atim hɔ sɛ ɛnyɛ asotwe. Wo a w'ani wayɛ kronkron a wontumi nhwɛ bɔne na wontumi nhwɛ ɔhaw. Adɛn nti na wohwɛ nkɔnkɔnsafoɔ na ɔbɔnefoɔ mene ɔtreneeni a wɔtene sene no a woyɛ kom na wayɛ nipa sɛ ɛpo mu mpataa sɛ mmoa a wɔwe a obi ni wɔn soɔ. Ɔde darewa atwe wɔn nyinaa, ɔde nasa otwe wɔn na ɔboa wɔn ano ne twie mu. Enti n'ani gye na ne ho sɛpɛ no. Enti wɔbɔ nasaw no afɔdeɛ na wɔhye aduhwam ma ne twie no. Efiri sɛ ɛno na ɛma ne kyɛfa dɔre sradeɛ na n'aduane yɛ sɔɔsɔɔ. Ɛno nti ɔmporo nasaw mu sɛ ɔrebekunkum amanaman daa nyinaa na ɔre no do ho. Habakkuk timienu. Megyina mahwɛyɛ na mede me ho besi aban so na masra mahwɛ asɛmko a ɔbɛka no me mu ne deɛ mede bebua me nkurobɔ. Na Awurade buaa me sɛ, Twerɛ adehunu no na kyerɛkyerɛ mu gu aboɔ pono so na wɔanya no akanyɛ ahoɔhɛre so. Na adehunu no da so kyerɛ bere a wahyɛ na ɛreprepare wieyɛ na ɛrenni turo. Sɛ ɛtwentwɛn ase nso a twɛn no ara na ba deɛ ɛbɛba ɛrenka akyi. Hwɛ, ne kra huhuru ɛntene wɔ ne mu na ɔtreneeni deɛ ne gyidie mu na obenya nkwa. Na bio nso nsa yɛ ɔdaadaafoɔ ɔbarima ho kyerɛfoɔ rentena hɔ deɛ watrɛ ne kra akɔdɔ mu sɛ asamando na wɔte sɛ owu a ɔmeeɛ na ɔboa amanaman ano ba ne nkyɛn na wotietia aman nyinaa ba ne nkyɛn no. Ɛnyɛ yɛnum nyinaa na obebu no ɛho bɛ ama no aba dwontoɔ ne akasabebuo mu sɛ, Onue, deɛ ɔma ade a ɛnyɛ ne dea no dɔɔso no enkosi dabɛn. Ne deɛ ɔma nwuwasie yɛ ne so duro no. Ɛnyɛ mpofrem na wakafoɔ bɛsɔreɛ na wɔn a wɔbɛhanya awoɔ benyane na wadane wɔn asadeɛ. Esiane sɛ wafom amanaman pii afa nti aman mu nkae nyinaa bɛfom nso afa. Nipa mogya nti ne asase ne kuro ne emufoɔ nyinaa so nhyɛsoɔ nti. Onue, deɛ onya mfasoɔ bɔne ma ne fie sɛ ɔde ne pirebuo besi sorɔnsorɔmmea na wayi ne ho afiri musuo nsɛm no. Watu agyina anya aniwuo ama wo fie sɛ watwitwa aman pii aguo na ayɛ wo kra bɔne na ɔboɔ firi ɔfasuo mu bɛteam na mpuna afiri nnua mu agye so. Onue, deɛ ɔkyekyere kuro mogya mu na ɔto aban abusidie mu. Hwɛ, emfiri Asafo Awurade nkyɛn sɛ aman yɔ adwuma brɛ ma ogya na nkurɔfoɔ brɛ ma adehunu. Na Awurade animonyam hu bɛhyɛ asase so ma sɛdeɛ nsuo kata ɛpo soɔ. Due, wo a woma wo yɔnko nom na wohwie w'anibere gu mu nanso woma no borɔ na wahwɛ wɔn adagya mu. Ahohora ame wo asene animonyam
Won so nom na wo mom no to nyi adi. Awurade nifa mu kuru abedane aba wo so. Na efie ne ahohora begu wani monyam so. Na Lebanon asamoni a wodi ye no. Ne mmoase ya ebo won binim no. Bebua watifi. Nipa moja nti, ni asase, ni kuro, ni emufo nyina so nhyeso nti. Se odwumfo sene ohoni a, ehom faso ne den. Eyeku ohoni. Kyerɛkyerɛ ni turofo. Efise odwumfo ya ahoni mumu a, ɔde ne ho to ɔno ara na dwini a odie no so. Due, wo a woka kyerɛ dua sɛ nyane. Na woka kyerɛ obuo mum sɛ sɔre. Ɛno na ɛbɛkyerɛ adeɛ anaa. Hwɛ, ɔde sika ne dwetɛ adura ho, na honhom biara nni mu. Na Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron mu, na asase nyinaa nyɛ koom wɔ n'anim. Habakkuk timiensa. Odiyifo Habakkuk mpaebɔ. Adesrɛ mpaebɔ ne so. Awurade, mate wo nka masuro. Awurade, w'adwuma no, mfiemfimfini na yɛma no mmra. Mfiemfimfini na ma wonhunu. Abufuhye mu, kae mobrohunu. Onyankopɔn firi Timan ba, na okronkronni no firi Paran bepɔ so. N'anim onyam kata ɔsoro, na n'ayɛyie yɛ asase so ma. Ne hyerɛn te sɛ owia han. Nsensaeɛ wowɔ ne ho, na ɛhɔ ne n'ahoɔden ahuntaeɛ. Ɔyaredɔm a ɛpra di n'anim, na yade a ɛhyehyɛ firi di ne nan ase. Ogyina hɔ, na ɔwoso asase. Ɔhwɛ, na ɔma amanaman ho popo. Daa mepo dwiri. Tete nkokɔ brase, ne nanteɛ te sɛ tetedeɛ. Mehunu kusantomadan ɔbrɛ mu. Media asare so kuntudan no popo. Nsubɔntene so, Awurade. Ebia nsubɔntene so na wabufo redɛreɛ. Ebia ɛpo na obuhuru no. Sɛ wote wapɔnkɔ so, wɔnkwagye nti asɛ nam so reba yi. Wotadua ho ada hɔ. Wɔnam asɛm no so aka atenetene mmaa ho ntam. Wopaapae asase mu yɔ no nsubɔntene. Mepo hu wo hinhim. Nsu a etue reba. Ebunu donkodonko ma ne so. Ɛma ne nsa so kɔ soro. Owia ne ɔsrane gyinagyina efie. Wagya ne a ɛnenam no han nti. Wopia anyina mpa kyerɛ no nti. Abuhuro mu na wonam fa asase soɔ. Abufuo mu na woposa amanaman. Wofiri adi sɛ worebɛgye wo man. Worebɛgye deɛ wasra no no. Wobobɔ ɔbɔnefo ti. Woma ne ho daa hɔ. Firi nasra ho koduru ne kɔn ho. Wode mpɛmɛ hwire n'akofo tirim. Wotu sɛ ahumba sɛ ɔrebɛbɔ me apete. Wɔn anigye ne sɛ ɔbɛmene mobroni ahuntae mu. Wode wo apɔnkɔ si po mu. Nsuo pii a ehuro no mu. Mete na me yɛfunu mpopoe. Ma no saa biribiri. Ɛne no ho. Ɔporɔ hyɛ ne me nnompe mu. Na mase popoe. Sɛ mentena ase mentwɛn ahonyahia da no. Menhwɛ deɛ ɔnam so reba abɛtoa ɔman no. Na brodoma rengu nhyerɛne. Na aba biara nni abobe so. Ngudua soɔ di hwamɔ. Na mfuo mma aduane. Nwanto twa firi ban mu. Na nantwie biara nni adan mu. Nanso Awurade mu na medi ahurusie. Me ho bɛsɛpɛ me. Me nkwagye Nyankopɔn mu. Onyankopɔn, Awurade no ne ma hoɔden. Na ɔma me nan yɛ sɛ aforoteɛ deɛ. Na ɔma me nante me soronsorommea. Wɔmfa madwonkyerɛni, na wɔnto no masankuo so.